Ahenie de se Santefo de awie. Ahenie papa. Santefo na de ne kese de efe. De so pa. Omo na edie. Na omo koso di. Omo gosu omo di a. Santefo no da so di ahenie efe. Me no ka se otumfo Santehene. Na me bo de na mama mumu asan akwahamentoma. Opem so eba Maryland, USA, and Washington DC abedi juma mienu. Baako de etese de okọ Canada ko de pepepe. Se omo a nyame apagya omo nsa mo bi no. Those in business no. Yenhwe se de be ya omo ne Ghana. Ene asante nyina benya nkabomu etime edi nkita ho. Baako so ye Boy University campus a okoshefa kese o Maryland on the 30th of August. Nti ahenie de Santefo na ma na yekese ayefe ama wiase nyina ho se oba Ghana ene West Africa ne Africa krana ye wahenie efe eso eda abebefo amamredi eda abebefo amane edi na Santefo no di ahenie efe na wie no efe so na odefo oba o menka ne sei efe na odefo oba na mechire juma na saa ehemfo ibi omo se nne yenya mo nkasa wo social media no meye different video achire juma die potea na omo nanananom omo great ancestors ebedi menhia ana babia na Santehene wo omo kro ya duru babia oye Santehene omo kro ya duru babia oye Kumase hene. The issue of say enne de fe na Santehene no oye Kumase hene anaso onye Kumase hene na emom oye Santehene no medika chire mu videos bia maya manatwam na omukuro ya omose obere yebo a ene starte Asantefo nkabomu omu pa samaka amo wohu se omodi Santefo so nkonimu panya omose obere yebo na starte Asantema nkabomu omukuro ya if they want to rub shoulders ombeso mo kire se Santehene ye paramount chief so a omose oye Kumase hene mampon asase nyene dia dwabe na asase nyene dia adanse asase nyene dia oye Kumase hene aden nipa de hate speech etete me no ntem dinti na nipa de abufu kasa etete me no ntem eni die mu ahemfo mo tie konwa so mesra ni die kasa abrofo no beje to mu se no oye Santehene ntino in literature omotwe Kumase hene sa enso na bekwai enim se nura pa ne opanyina owo Kumase na mamponim na dwabenim na insutanim nkronkro bebrebe no mun se omura omohene pon ene ohene owo Kumase enso abrofo igosu twere Kumase hene instead of Santehene the yemom Prempeh the first na Prempeh the first of free Seychelles by no from 1928 coming no ena efe Santehene anasa Santehene no efe de abrofo na etwere omo literature anasa then historians no anasa records started picking the title Asantehene. Enti so ye Kumase hene so ya Santehene ne kingdom no sa netie omomo wa hafo kosi wurawura bono east nkura wo bono ene de wa Ashanti region de wo eastern region Asante ne eastern share so ene omumpa no moti eastern region de no so muntipa ya Asante na nyina ne so omura ene ohena ne seat no ewo Kumase enti oyo Santehene omu nyina hene no oson ebai etre odum fa netie fa tumiura asase so nyame no nyame kese na ohene de di nkomo suma hene ene die mo makache se channel we so memfa mano we enne obi ofrantoma ehye chaachaw so ohene atam da bebetena di atama madi me ho atam enti ede ene die bekoso ama ohene bia na suma hene di nkomo bi momi ntie nkanda mayo no boko ba show sister wa offer bibi dia ba mam wa ke ba sorry said the okam no sa na otie twene no ho e ba tie asaje fro ma yam jamba na beka ho asem sa na mo na ba sorry na
Actually, I had to say, I owe to go. I can come here. I say, and also I go fast about it. I'm more saying, regional minister. I said, but now maybe my dear to say, now make it Mukakatana Makaho here. Ah, let's say, who for the man? A person, my baby, will be a hot and a was a per se. Bono man on the dear. I own dominion on the soda. Bibi Pierre de Wa, actually, SSO, and actually, obey the regional minister of Bono. Say, I come for you, I don't know, or yourself. I brought you by our old dinner to my pepe. Now, so we are here. Now, and this is a walk by a council meeting. Now, groom at Gua, Sadios, two for I say, Samba Basabata, anywhere. I didn't walk by a treasure council meeting. Who here say, positive walk, the Kujao. That's just say, or two for some volcano. We are with them. Wow, some Gua Samba, Basabas, anywhere. I had never heard the West, you know. Alcohol, you treasure council meeting. I want him here, or here police escort. Now, the regional minister, Mayor is our year. Now, what in this way? But some J. Otti, his son said, Maraquan Soprano, no one sent to Mampanifor. It is said, I can be a regional minister. Now, so bet you and a Bombia Fanwa, Messuma for 2 home here. The regional now the Tama, and our first regional minister, now, yeah, this is Sir, may the South way for to work. Not pay me, Saraka, about what we have to say. Full house of tea, yeah, autonomous. I shall do now house of chief. Parliament. Into the young near the yoke. Samra, I said, yeah. Yeah, but now, Mumbi, now I'm about to move there over the night. Yeah, Yaporo, Yapro, Sao, yeah, no, but be the fan that I be some good to book as a baby. Yes, our regional house of chief, our Pono. Need CD for my friend, Chief Tenancy Declaration for Everton. My research committee became Musa Fata. And the Bato standing committee and Yajitum Yapatra general meeting. Yajitum said, Diane Gazette is now other opportunity here, boy, Burma, try. Or by my consent. I said, I can say, no, Yawara na Kumasi. Now, Ki of the Garno, Nkoho, brother, Nkoho, Ugoda, a Yawara, Mikodia, National House. National House, on a car, partner, Mansia, I can view them. Marka, we have yes, January. Now, every time I bear National House, me, I make a Masaramako. Yana Nanum Bekuhana. Never challenge me a challenge the one. Sa Oya, Abacosa, Hoya. Sabra no young kunim dear. Send them to Kumasi, never come to. Never come here. What did you I am not a case. Ben Dimivanga, Babo didn't say, Bakum Badi, Sumahinaso.
na saa aba no ma yɛkwa na yɛnsa yɛnko biem ne a nka yɛbɛma abahu de dua ne yɛwɔ abu ne bɛn ɔfefa apomba ne bɛpombare mesan ɛsɛsɛ biem sɛ ahenie ahenie papa de sasantefo no di o ɔmo so di efe na ɔdɛfo ɛkasa o efe na ɔdɛfo kasa efe na ɔdɛfo so ba wɔse tete no na awodie no hɔ na wodie wɔ na mmara bie no hɔ ne kora saa ɔpanyini Dr. Afram ɔhene ɛne deɛ mu yɛnhwɛ a yɛde kasa tenten ne abufuo akoma akɔ soro bɛka nsɛm a ɛni amammerɛ ɛni amanneɛm abufuo ɛne kasa a yɛbɛka ma dɔm ho sɛ yɛso so yɛdi ahenie yɛso yɛdi hene yɛbɛkasa ma afei na yɛkasa no koraa ne yɛyi amammerɛ ne amanneɛ afiri mu ɛnkane no na awodie wɔ hɔ na obi di awu a yɛtwe na so nti obi ka kyerɛ sɛ somafoɔ anaasɛ dɔmafoɔ anaasɛ abonofoɔ no bi ɛnkane no ɔmu die wo na mmara anyɛ ɔmu hwee a ɛnyɛ nokorɛ ɔhene nkasa ɛmeɛ nkasa wɔ nka nokorɛ nti mɛsrɛ sɛ ɔhene nsa mmara biam sɛ nnɛ yi woku nipa anaasɛ wodie wo na sɛ yɛfrɛ no mmɛda na sɛ mmara no obɛdi a ɛnkane ne wɔ hɔ mpanimfoɔ ahwehwɛ mu sɛ wadi obi awu anaasɛ wakum nipa wagye obi kra ɛfiri ne nsam anaasɛ wahwie mogya agu anaasɛ waka mogya agu a na saa kasa yi nyinaa gyina hɔ ma obi a wakum obi na yɛtumi bɔ wo pim anaasɛ yɛtumi sɛn ho mpanimfoɔ di asɛm no na sɛ ɛbubɔ wa wodi fɔ a yɛtumi bɔ wo pim anaasɛ yɛsɛn ho deɛ ɛnɛ nnɛmafoɔ bɛfka no sɛ wahyɛ wo ho akɔmfo wode ahoma asɔ wo kɔn na pim no soso de yɛde bɛto wo nan wotuo na ɛnyɛ yi yɛde bi ato wo nsa na ɛfei wo ti no ɛnyɛ wo deɛ biem anaasɛ kuro bi wɔ hɔ a ɔmo ntumi ne awodifoɔ ntena ɔmo ntumi ne obi a waka mogya agu anaasɛ wagye obi kra firi ne nsam ɛntena na saa nkuro ehu ne sɛ ɛyɛ musuo na nanom nim sɛ ɛyɛ musuo kɛseɛ nti deɛ ɔmoyɛ ne sɛ ɔmbɛtwa wɔ so sɛ moyɛ abusua wo ne wɔyere ne wɔma koraa no a yɛde mo twa mu nyinaa mo so ɛfiri kuro mu ɛfiri sɛ ɔmo ntumi ne wɔdini abusua ɛntena nti ɔhene ɛnkane na wɔ hɔ sɛ obi ɛmbɛda obi a anaasɛ ɔdi obi awu a anaasɛ ɛnkane na mmɛda ne ho na asɛm no nyinaa ne sɛ asɛm yɛ ka aduanafoɔ bi a ɔmo fa bi ne kwamanfoɔ kwaman ɛnɛ abada na asante no ɛkɔɔyɛ no na yɛ akɔsidɛ o ɛna na obere yɛbo a ɔhempɔn ɔne agona hene kɔmfoɔ yamoa ɔhene ɛne mpanimfoɔ bi na ɛhyɛ fa ɛna aduanafoɔ yi a ɛnɛ emu bie kɔtena dɔmaa yi ɔmo hene saa mmerɛ no yɛfɛ no kyerɛmasikafuo ɛbɛto hyɛ ɔmo so na akɔya apeprapepre na ntɔkwa no wɔ hɔ na kwamanfoɔ no anka bi anhyɛm kwamanfoɔ no ananwe no ho da sɛ ada a yɛ kɔsiada anɔpa ɔmo ahyia mu sɛ ɔmo di akɔsidɛ no aduanafoɔ yi bi a na yɛfrɛ mu dɔmafoɔ no bi bɛba abɛto ahyɛ ɔmo so mekasa na ɛyɛ apeprapepre na ntɔkwa no wɔ hɔ dadaw ɔmo hyiam ɛko na saa ntɔkwa wei esi yansa na asante ɛkɔ denkyirako tie me yo saa ntɔkwa yi esi yansa na asante ɛkɔ denkyirako obere yɛboa ɛne aduanafoɔ yi bi no mo fa yɛfrɛ mu dɔmafoɔ no ntɔkwa no ɛyɛ around 1693 1694 in between 1693 94 95 ɛna na saa ntɔkwa wei ɛwɔ hɔ saa ansampo na asɛ etu ɔpem so odi kan ɛbɛfrɛ baanwa no anaasɛ ɛbɛfa baanwa no atena so akɔ denkyira ko ɛnso so mo sɛ asantefoɔ no ɛkɔ denkyira
ekodi denchira so wie no omo se fe de omo ate omo ho de a enkofo bi no omo no wontokwa no omo ba no omo beko denchira kun se benye na obri bo hene koye na asetutu ene koye ntu bi ka kire se asante ko denchira kun wie no na mo ne dom akokon ya sebe sa ohene no nsamre biem onsamre biem se de maka no yanka da so ohene bi akasa no wanka na kure eyesa wanfa buo ni anidi amasa ohene no enti abakwasem bi a dom ahene kan ewo social media no ohene samre biem efe wose omo ne twa offenso man heniti anaso offenso hene samre no omo ne twa ne tini efe no na wiafia kenten offenso hene efe no na wiafia kenten de emuoni nko no samre no hene no wo ho ayase onde wose won pe bibia kan asase onne na wiafia kenten odikan na aduanafo bi enne omo ba bi efre odoma no etwa ne ti samre no na asante ene aduanafo bi enne omo efre omo domafo no na meka se omo ntoko na ye enne ye beko echina ye beko enye ntoko a omo kono dakope enye ntoko a omo kono dakope enti uyi die ombeto she emra na kwamanfo no ene nkronkro bi ahiem se omo shefa na eya kweside na omo ntimene kwamanfo na nko da se yakon edemoso nkonim na bi ne ho sa se aduanafo ne se omo ne kwaman akon aboru wo mu edefiti wo mu na bi ne ho sa na sa ntokwa no I see 1694 or 1695 no na ya ambush na no bri ye boa ye se na moaten bi ontakwam samre na aduanafo ya na ye fro mu domafo no na omo wo sintreso wo ye abemu a na se wo Kumasi ya me kan ba bia Cambridge wo no me kan ba bia Peters Educational Center e wo no sa side ho no echi ho no ona na domafo no ete nti sintreso ni na sofo line ni obo ne me kakra bia no bantama ene wo kwa aman so ene wo ho no nti fa na se ne ya meka se adumachi wo kakra bi honya ne honya kwa aman kwa ahojo ho ne adiem ne ade beba ho no fa Harper Road Adum Harper Road eko sa babia soldiers barracks bi wono eko no ohon ne tete kwa aman no nti na obri yeboa eyi nipa se onhwe kwam anase meka ne mafotwe meka se ontete kwan mu ma no onhwe kwan mu ma no so obi ba na ntiamo no so entimi ene de djuma se de sitie timra domafo no besra kono hu ene omoye from domafo yi eduanafo no ombesna akwato hye na obri ya boa ene konfo yamwa ene mpenifo bi no mo ho no saa na moate na enhu na wakoyi na obri ya boa asotire tena yakosede edano na yakosede kan achinye bi ene hu a na eyeda ye hyefa ana se mpenifo hyiam se ye dia kwesede anom kodi sa adwuma no na santefo ma na krampo bomfoi santefo ma no ebinim sa bakwasemu ye bisu nim omo krampo omo hia bonofo omo bomfo santefo ma bitise me ene omo meninim pie na nim sa bakwasemu ebisu nim de wonim ene de wonim no ye ne bonofo atena na yatra ne yemu efiri se yefa ne se eye enkantete asem eye asem a abatwam eduanafo bi ene from doma ene nana obriye bohin tokwa enemre mede yeden enemre ma metesese se mahia bono ne binti abofo mre memu ana me kogina social media ka se me ne bonofo wa asem ene nka fantefo so nka de asem enka fantefo fantis enka dia sen komo so nka cause omodia santefo kwara ene omokun bem prebem enan eno dia ye well documented asantefo ene fantefo abura nsamanko ene katamanso wole nyana fantefo ka ho
Saa war no nyinaa ɛyɛ amalgamation of tribes and a fight asantefo. Tribes a kaka ho bɔ mu. No mo yɛ sɛ ɔmo ne Kwasi Broni ɛbɛka bɔ mu no ne Asante Ako. Ɛnso nɛ Cape Coast hene timi hyefa ɛfrɛ opem so. Enka ɔmo kura so nka ne sɛ fantefo ɔmo ne Asante tokwa ɛyɛ well documented o. We nye yɛse mese ɛne yɛse ne bi dɛ 1824 1826 any thereabout. These are intokwas ɛwɔ hɔ. So that's it. And so you need fantefo etini ye. Na obi bɛka sɛ ɛne asɛm a dɔma hene kan sɛ na obri yɛboa. Na obri yɛboa ɛne hyɛ saa santeman ka bom na sɛ no. Ɛne sɛ no korɛ. Ntimi nye no korɛ da. Kyerɛ sɛ nansen kora nkyɛe atebebo man hene Dr. Asiama ɛbɛka bakwasɛm bi. Na nampɔnyerenchi a na ɔyɛ Samman hene. Ekura yɛfrɛ no Samman ɛna yɛfrɛ no Saaman ɛyɛ Samman ntɔkwaman. Ɔman a ɔmo deɛ wɔde saba a ɔmo no bɛsie ni so da se ɔmo te ntɔkwa no ɔmo sere. Samman hene ɔmo ne bepɔ so ɛne mampɔn ɛna kɔ Atare from war. Samman hene ɛna bɔ onua a wɔ bepɔ so maneɛ sɛ Atare from ɛyɛ ɔhene banka a na ne din a na ahyeta na sa tene pa yɛ Atare from no nani yɛ atra nani ntɔn ɔyɛ atra na ahyem dodo nti mo hwɛ na ɔmuntu ne so sa te Samman bepɔ so yɛ sɛ ɔmbɛkɔ saa kɔn no bepɔ so kɔbɔ mampɔn fɔma ne na sɛ mampɔn hene ana ɔpanyina na ɔda mampɔnfoɔ no saa mmerɛ no ama ne yɛ sɛ Atare ɛyɛ ahadwen Atare from ɔmompa bibi ɛmfani no enti ma Samman ana sɛ Samman bepɔ so ɛne mampɔn ɛne nkuro no bi ɛsɔre Atare from so ɔmutu ne susa ɛdi nkunim somewhere around 1697 thereabout. And a Santa Kowe course. If I want to be specific, I will say 1697. And as I Atare from no Otoson song. Na nitra na nintono. Sam renana Samman bepos mampon in Kronkunibi. Etuni susa kudin kunim. Men ko Santa Konomopi, na me de ka sam chrese. Sam reno. Na won't mean fre Samman. Bepos mampon, any Sam Kronkrono moko and say Asantefo. Na won't mean fro Asantefo. Nanso omuani Asantefo ara embra na obri bohin efrefre agona pebo so hene ene nkronkro ne bi se omunhia na omuni akwesede no untimi mfa unsansu bu nkase no moye Asantefo anaso omunu na yefro mo Asantefo no anaso the title Asantefo no ho ne firi bae da bi na ya busua yɛdana busua a ɔmutumi hyia ɔmuhyia mdwondwo mu na akwaside kan ɛyɛ da a ɔbɛtumi hyia abusuafo ɛne ɔmu a ɔpɛsɛ ɔno mu goro ɔmu a ɔpɛsɛ ɔde nsato nsayam na mdwondwo mu ho sɛ mo setting yɛ baako de ya mo setting mo setena mu mo dedie mu mo ntuma frɛ mu mo kasa mu ɛyɛ pɛde a mo hyia ma mo mmere mamamre ne mamane mo culture ene mo tradition mo values se esese anase eye pa ya na sa nka bomu no anase nhyiamu no ya na enye den eno nkyerɛ sɛ maka mo ho abom yanhwɛ the case of Germany, Eastern Germany, Western Germany. Omu kasa ene omu values omu culture na esese no bibia ye pa ne sa titiri omu kasa no esese na se na ye pa ne sa variance no enso sa variance kra wo kasa no ma be accent no if it's so free Eastern Germany echo Western Germany oka Deutsch na to what sa no free Western echo Eastern na oka do what
It's not cream me no muache. Cream no muche ya kopim say omunya colonies. The British colony, the French colony, and the American colony. And so actually cry Russians is also ebeji colony. Into 4 colonies. English, the French, the Russians, and the Americans. Omufa Eastern Germany, any Western Germany, no mum. Omufa South no mum. And so a chair German for whom say, na say you're setting your pet. Kasana crown podi a 99.99% okay, the Mekan do what Eastern, do what North, do what South ete. Yedidium. Ye BBM, ye entire your values, your culture, ye BBI ye pay. Te didn't the intimate kind of home, not Omua, Omudi, so no, sir, the colonies are my boy and the Russian, American, French, English colonies, no. Ye ma Omu inferior, so because yet me ye be better that. Yet me ye be better that. Na ye will no be a SSA. You will not be a season. I didn't the intimate came home. Until October 3rd, 1993, or if I'm right, 1990 or 93. And no more come home boom. Unification Day. Fisa the area no a pet. Just that if I have Western and if I have Eastern. A typology. They make a typology for the case of Asante 4. Na samre na untimi from Asante 4 na untimi ka so na obri yebo astate Asante 4 nka bomu dabi na emum na ye no ma bi ye na esese ente wo ma mutimi hia na emum o pedi wo oba se mebeka edom na bom o pedi oba se mebeka busua ni nyina bom na yemu ayedu na yetimi akosa eno ne ye opem so di kan. And now say to lineage wise, a chinny be enim. And no briboy, what I say, and then now say to Omoya Busia. The mum Asante dear says women you from Osante, and I say Asante 4 no. Say yes, women you from Sante 4, and I say Asante 4 no. Yeah, and now. Or 32 pence or so they can't person na e be fraba. Many would say me. O ya bononi. O free bono. Bono kurube na ofre so. O ya santene, o ya fantene, o ya chimuni. Nzema ahanta sehwi. Yinyina ya baako. Emu obi nka bakwasem bia e de mpapa mu ba. Efi se ka hu se mpanifo kan to ho se de oso takrache no adomani sano Asante ade ahini amana yefe Asante apagya ahini Asante ama abibiman titru Ghana akamfo Asante forma ya mamrani amane no edurechire yentu mafremu se de ohini sisiesi no ko badwam se de ohini sikasa impuntu do ohini timi yema akurubi tumpon Asante akire ye bobre we na akofa otan ene ahin aba enso ibedin komo empanyina tenase bedo besia that's an message about mamento nka in the comment section na yentoa yenkomodi so ene ya yura chas ndio sisi wa meeting nko ade meet chas show tie tuwa wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwom